mame mao akwaba emra Adom TV dwumadi we eye empo Nkuranhyensem dwumadi a me de brewo da biarada me a me de dwumadi ho chia me edi am yeso ene ni takotego onya me nka ho se obese wo me kakra bi ene meto na djowe me koso a me ka enoma ye betimi ayo a ede ne je bebre yen na ene de amede ba ne se carry no malice against anyone and flee pessimism and mockery. And fa obi ho adwemfi emfa nto timu. Embobo obi ho emma otan entawa akoma so. Yesa wonya neje. Na efe uhunu se empo ensem a ensem fata eba adwanegya no. Won se bia wonam hoyi bibia si wabrabom na wo man nkyeremu ewodi enye yie ewodi ebesai ewodi dabi saade na dwane efiri ho na hye hu kran se de atie bia no ebeyi na fe obi wo ha da bia na o hye obi atwetwe ase o hye obi a na o se na twetwe na empo ase o twa nipa no wotaye sa ne mana wona enye da nti jamu ne mo mpa ho brase o pese wona gya pa ho brase e na abojo kire yese aboantati a wo hoyi owo ne nsono e na namu nioma na woni a wonya abotre epai atati mu na wohunu sa ne ma we enti pa bojo kire ne abotre na efe samu wonamfo no menante yese your associations will determine your destinations. Ebiso say show me your friend and I'll show you your character. Wonamfo a woni onam na be kire be ba beduro se nipa numu a woni omonante sebe wonom nsan obanum bi enipa numu a wo fom nyonko so wo hye so ba hye bi ena nipa numu a woni onante sebe tafraje mpadu oso woni mo anapai wo yen kwasiafo a unyanya nsan emfa bubura ena nipa numu a woni onante no so won so wo nyansa ehye nkuna wo so onyansani enti wo fa nyonko a no asemu ayi nyonko papa na wabisa on se madamfo ya mefa no de na menya akwankyere be na menya Nkuranhyensem be na be firi ni ho empo emwa be na odba ma so me de be ka ho ma no na yabubura ama na akonanim. So choose your friends wisely if you want to be happy. If you person energy never return evil for evil. Emfa boni ntua boni ka da bida obi bisa se na akwana yem boni na menya na de yi jamu akatua efre awrade obi su bisa me se enti obi tu me ba mo na menya no pa no kwhye police for side se ne enya wo na abetwe na so na mom se obi ayo boni me fan se na no obi didi wa mawo etusu nya odi asie e na yese wo de boni tu aboni ka ena mpo na no obi ukosere obi sika o se mini bi e na anya abie no oso obesere o se mini bie na nso wo bi eno che se wo de boni etu aboni ka ye wo boni a eye ne abetumi atwe ni pa na so ene ye woni a wontua ni pa na ka woni a aware mpo woti wo mfie mu tire bia be ma bedu fie o se me ne me yere nkasa oba so se mi kuru kasa mi fi no senti ni se na no me se be bisa chop money wan fa mame ana me ka we wa nyonti mi nyaduane ma no eno wo de bonde etua boneka wo bi a fa ye manipa no obo kwa twe ne ho fi ni kuru ho sanse ni kuru sebe anto atare bi ama no eno wo de bonde na etua boneka e bia wo ye adwuma ena wa bre na ofe wadafo bi so meboa se dia praise la fresh sunday na wa beboa na mpa efe edu no so a wo se me de memmoa wo se mate se na no meboa o na wo mmoa mate ti me fufo ofre so me nye na wo de boni tua boneka emfa boni entua eboneka. Do not retaliate for the wrongs done to you. Ya de so bi atwa no so bi aye de sam fata akere wo so bi adi seku afa ho na abrabo anya wo wo se me nya mu ane gya mu onipa no aduadua ba bi a ono na betwa wo no de ye wo no osu betwa wo ba nti menkote ne dua emewe gya mu mananka ona eni adwuma yo a ode na brabo ebre wase na de mo anipa na bre wase na bompa na pagya ho na ohu a wasu afi stop judging others obu ha wo hye obi a he na tare bi he no de tibi original ho da bia na wo de wa judge ni enkrofo na ubu atan wo de wa brabo de won hwe so mu
me mu aten ubu aten ato da bia e ma obrabo energy emem. So do not judge people. Leave judgment to the Lord. Jai atemu ma urade. Wan ko law school na ubu obi aten eni tibi odeko. Ebi okwa so dem na obu sofo aten. Ubu okwa bi preacher, ye no be fa preaching na asemu aha ne ene na enye ewo mu. Me wa preach mu preach bi da. Enti obi ya de a me mu aten na emom no ne atosi ni para brabo mu no. Na abehwe aye ne yie aka kire no. So we de wo ye ne se akabeboa. Ana atare we wo hye ne se a ana nwin we wo ye ne se a since da bia we da bia na da bia anu nye sumampa we sa woni nye ade ba ko so a betimi ama woni age e wo kasa. Watch your language. Let no blasphemy ema no me efiri wanum da. Let no profanity sabi emedwam edwamansam efiri wanum nsam wansam fata. Do not let abusive language come out of your mouth. Memma anucha ana unyina bufo so nka de ya enkyere obi eno mfa na jemma wo kunu wo yire wo yakwada wo yapani wo hwewano kasa wi ya no kasa eye duaba na wo dua betwa so ade ka hunu se kasa ena otwedi ampon ade bo wiase kasa emu odu na ne board ni na essence ye ntua kanti no ya mu no se ade ehu hia miama danfo David or say pape mami promo mfamisi ma no there's a kasa ayade a sombo ya beka bia bebam enti unya hunu no saa memma sebe pradu oso ensanfo empiefi wanum memma oyawdi e ma won kansam anye memma bufuo so ma won kansam wansam fata menka nyoma ebe ha obi ebe ne ya ma wano kasa enye kasahwa na kasa bi ebefi wanum aba no waduaduaba. Always have consideration for your neighbors. Ma obi obe wo no nasem enye wahi asem. Ma obi asem enye wahi asem. Ebia me no na adwuma. Dia na be fese ma ba adwuma na pam se na efie te sei. Bibia boko. Uni o ha obia. Ma obi ahi asem enye wo ahi asem. Na obi awa na ahi asem wai. Wo kunu wo so anopa. Wo yire na ahi asem obi sa na se de yakọ. Na wo yire ukunu wo ma ena se wo tiata afrio kwese wunim wo na hi asem enti enedei ka kira wo se mema wo bi hi asem aya ma hi asem sa wo sikari na wahu na opese oyeso no no da bia akọ ono wo na hi asem ebia na hi asem so opobi kura twi ni hwu keke ebia na fuet to ntimi nkoto opobi kura hye de socks ama no wo mo bi hi asem ye wasem a wo so wa hi asem eye obi de na wo gya dimpa ena ye osompa enti obi ahi asem ye wa hi asem a odi osom ena ma nipa no. Treat others as you want to be treated. Obeye bibia ma obi ana kire obi a bisa ho se nyame ya akwa we no me na de ya me anka ba me de okobokro no enti me na ye wi amade anka ba me de ukoka obi ho asem bone enka me na metese ye ka me ho nsem we ba me de wo ye bibi ama wo kunu a wa wonu msa de na nya ebia wo kromo ye aduane enema wo de aduane nyina wo nsa ni apro na de ye a wo nibi ni hansa ntika me dibi aka se na be no ebia yo so for ja puppet mu wa wonu msa de na de gina ho yi wo obi de na oje ho sika be wo de enti bi so nse ni ami yo ni ami ke de ami dwene ho afa ni pesimesi ho no se me ene adwen sa afa me ho ayo kire me ana ka kire me aka be me de na me enka wo ho onyame adomdom yen a wo kira so be hia e wa fide we so onyame enti